na ne entry e convener woni semtrofo acha sembi Edumaka se adehye enso na sabre wonom so etiem no wonom eche se yisi jadwumako no mu no mu di agro bia wonom ene enje ho emranimfo edema yewura jachi question wodi nsem bi to court na nim se be yanka court no ntie na ontu sa na mo no emfama no Global Info Analytics for so ayehwehwe mu bi na wonom sam a wode aba beto dwanabusua ye de mu enkyeremu nyina ebedan mo ensam no ebika ho anwumere ye sinkunwa no ye de bro ye kai wo se ye live e wo Facebook na YouTube no so ye adwuma Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 ewo bono epoye FM Sompa 98.9 enso so ewo bono ena afenso hafo ene ne mpota musunwane ba bia omusu kuramu a yemi ensa na yaka bomu a yade ensam no ema wo enanwure ba bia wo bia no yada ase papa amwadwo aperitivo 5G ena mizo adaroma yesinkunwa se ya nana kwabana kese na afei ohine ire mame ekua ye bo asiama ye hye ya be for kwantempo fidie online so www.sompaonline.com betimi afa ho na ensem ni nyina so na daroma watimi etie bia na ase Sompa app no wunyanya bia Google Play Store hokọ na kwaye Tara One Media app ne beba no watie ye dia fault said ye wutie radio na comment anwumre ye ne wa na ehwe abom yanje brani adaje na ensem ni nyina da emu ye ntutu nsrani abasa fon kabra kasi ane be yesa Omampani abadi akire Dr. Alhaj Mahmudu Bawumia na kasai ebra wokofa ne krata na wotintim ho nsem nyina de gu so na wade koma party no empanifo se ampa se say de wasane hwene so ya watu anamo aba ni mu se opese wogire mu na okura franka edema NPP amanokuru Dr. Mahmudu Bawumia asem ene se ewia pempen wasane pen se kasa obi de nkoden eni edele ensijo eguhwi asie no kwaridie eni pepe yo asompa bi ne nkwananyina na wono mampani abedi ati Dr. Alhaj Mahmudu Bawumia opani no asem ene se ebraso wo hwe nimdie nyansa adwene ya ekon kan na muda ho ya wode adi NPP manako na chi emfisia aduonu mienu ni akire se nu a na kese dia dia da se obetimi ayadwuma no ene akwa party no na ene ebra wo ko na abrempon ene anintire pi ya wo NPP manako no na wo evidence ye wo ko asenti mare sase wona ko samuel pai osime na wo ka ho ye ma me awa se oso for he nsumnam ene ne kika ho so na ono sika ho enkamanta no so for he party na odimu akotre yie pa sanso na ona bo kwabena otre da ko mensa atoyamanta so for na odimu bi ye bra sami awuku na ono so eka ho bi owura fero wari ni na empaniphobia eka ho akwaja mampani abedi atire Dr. Alhaj Mahmudu Bawumia na eso woni sem tofo edi komono ala wo ka se mu se bia wo bi dim Dr. Alhaj Mahmudu Bawumia wo tire tire kwai kakere bi na wo di atire wo mu wo se ni suku ase ewo sakasaka primary school enu achi opia so ekopia mu ewo Tamale secondary school na nyame na dumu a okopia mu ewo Oxford University a okoti nyansa eni atwe eni nimdie ewo masua ntraso mu na wode de ho ewura bank ni sikasemu ni ade a bank kana panimpa ba de akire na eye wono ansana omampani na na kufuato enya ne mugidie awusemu ni nkwanse ya to safari se papa bra na yemesom Ghana and afeso NPP amanyoko no Dr. Mahmudu Bawumia before era as Deputy Governor of the Bank of Ghana through our years in opposition and now in government. During this period, I have sacrificed for the party. I have defended the party in good times and in challenging times. I have never wavered or slacked, never. And I have built a solid track record of achievement and performance as Vice President of the Republic of Ghana. And in all this, I have shown unflinching loyalty to our party and government, rain or shine. My dear friends, I have a compelling vision for Ghana's future.
ya etwagu ye eya mampani abadi akire Dr. Alhaj Mahmoud Bawumia na ni semu a wakoye akokeka ye ni nyina mu akire no ena wada na de se asemu hoi no enya baako ena de be ma sɔre eno ti wasa akire mu se finhyan pimienu ene aduonu nan abato kese ye daga na fo nyina anim no wase wo gidie ese won betimi akonkoden na wonom atimi adikunim atimi agitumi no atoa so na ne nsɛm a wɔka kyerɛkyitafo no nyina ne sɛ wɔnhyɛ wɔn ho den wɔma wɔn bunya du na wɔn taa da chifi sɛ kun ya wɔkɔ akɔkɔ no wɔgidi sɛ wɔn bɛkyita yɛn kuto na betimi ama na di nkonim na wɔn ho nso so atumi wɔn fipimie ne aduonu abatoa no watimi akɔ akɔgye ɛno na wɔkyɛ so bedi mampanyi ɔbɛhwɛ ama ɛnɛn na do danko akofo do mampanyi de wɔn amayi na nhwɛ so pa ne na motuo ne hyehyɛ yɛ pa wayɛ no wɔbɛtimi ɛde yɛtoa so akɔnkan na ɛtimi aboa mfididwuma abɛɛfo kwan yɛ ɛfa so yɛ nsakrayɛ ɛma ɔman sikasɛm ɛtotɔ yie ɛma ɔman pɔmuden ho nsɛm asisi pii ɛma ahomasua nso timi kɔnkan no wɔse wɔba abɛhwɛ ne nyinaa mu na wɔde akɔ digita na Africa ha sɛ no mu nyinaa no ɔman Ghana bɛyɛ kuro baako anaasɛ ɔman baako yɛ yɛka sɛ abɛɛfo kwan yɛ ɛfa so di dwuma a yɛbɛda mufoa ɛwɔ ɔman yi mu yɛwura Mahmoud Bawumia yɛnkɔtie ready for the fourth industrial revolution. I brought honesty, hard work, dedication, and discipline to my role as Vice President. Notwithstanding the economic challenges of our time, our government has constructed more infrastructure than any other government in the Fourth Republic. And many transformational policies have been introduced for the first time in our history, including the mass issuance of the Ghana card, the digital address system, mobile money interoperability, delivery of medicines by drone, one district, one factory, planting for food and jobs, Zongo Development Plan, Agenda 111, free TVET, free SHS, to mention just a few. Wotie Sompa na yɛwura Mahmoud Bawumia mapanya bɛde akyire ɛna no wɔto nanum tuo ɛde akasa ne dɛ wabra wɔde n'ani kyerɛ mu ɛwɔ Asalam Down yɛ no wɔn krapompuni mantem mu NPP headquarters wabra wɔde nomination forms no etimi ɛkɔma mpanyinfoɔ sɛ wɔnye wɔgyina mu sɛ bɛyɛ wɔn promise a ɛnkyɛ kora ɛba no wɔtimi akɔ akɔsi akan ne bi ne nsɛm bi ɛna yɛkɔ ɛkɔtie yɛ no ɛsan sɛ wɔde hyɛ nko ɛnante na wɔkɔ ne nti ne atwetwe wo edi n'akyi nam so Emma NPP penny paya wano ehwe wano mabato ho ensem so yewra Evans ni mako wano so etai echrebi ya wano ne de kakra ya wode emma mpanyimfo ne yenkonkotie bimra. The party has opened nomination. The party is aware some interested parties are consulting the party rank and file, and so we are measuring them based on the party's constitution as well as the rules and regulations set out by the National Council. What we are saying is that for those who do not have direct role in the conduct of the elections, nothing bars them from supporting any candidate, any prospective candidate. They become candidates when they've been passed by the vetting committee and National Council. So far, nothing has come before me, and I'm not aware of any petition before the Okwes committee. We will leave that, but we are hoping that their conduct will not infringe upon the party's constitution as well as the rules and regulations set out by the party.
Yara Evans Nimako no director of elections said the MPP Amanyo Kono no so momu Germany nyinano wo behwe se wonum ede pepepe yokwan so ebetimi aye de sena efata na wonum enkotietia MPP amamra no so se be ye betimi aboa de wase obi afa asema wase obi aka de wase obi aye no wo betimi aye ama wonum promise no ehun nsem ni nyina etimi akoye ye toa so na yeda so a ewo mu ewo saa ensem no mu enada yi ensem pi ena mampani abade achi Dr. Mahmoud Bawumia wode man nsem trofo na sam ba ko de man nsem trofo ene se nyame ya adom na se Ghana fo etie nsem a wo ka no na Ghana fo nya ne mugidie pa na se fankrakura di brand nsatimika na nam so ma ne be ye mampani wo Ghana ha se ya wo do bibia wo ka se Ghana ha se se wo be kan tokọ wa ha ade efe ne se mfidi nyuma emponi abibima mu nyina no chese beje hu ebe ba entie no. My dear friends, I have my own vision for Ghana. I believe that it is time to move Ghana to the next level by building on the foundations we have put in place so far. Together with you, I want to see a Ghana where we leverage technology, data, and systems for inclusive economic growth. I want to make Ghana the digital hub of Africa. I want us to bridge the digital divide and apply digital technology and artificial intelligence for the transformation of healthcare, education, and public service delivery, amongst others. Together with you, I want to see a Ghana with na ebiemu nso owie kwa na okere se enyam fidi nyuma nko a kuadwuma nso yade a eda na koma so yie pa. With you, I want to see a Ghana where we attain food security in the shortest possible time through the application of science and data and irrigation to commercial farming. We also want to complete the ongoing digitalization of all farms across the 16 regions, the data on all farms. Together with you, I want to see a Ghana where we maximize the benefits from our natural resources like gold, lithium, and other minerals through policies like value addition, setting up a LBMEA certified gold refinery, enhancing the gold for oil policy, and dedication of specific gold concessions to the Bank of Ghana to enhance their accumulation of gold reserves. Omampani abedi achi Dr. Mahmoud Bawumia. Afeye fe ni enchiremo ewo swame na mrahebadwane ya wojiremo mrahebadwane ma de hye wa ha no eye won monyamfo oseche mesa bonsu brekro na mrahebadwam edom dodo no ba no dani eno no ene wabontoa ewo ne mpesua yi so nam so nte no wadi ensemde eho adanse e de fire ra Mahmoud Bawumia ho e de akye ne nkofo sa da Roma ebra ne so na se wakwa akoto aba wonhwe na wonkai na wontimi ento aba empia no sebe ya mampanya dwa no enkakra won moa ene wachitaye ni nte no ebetimi aba beka ne nsa yewra chairman sabon subra wo kasana busia yenkwa homa no so na yenkonkotie bimra se ne woke petro enyan new discovery say petro ne beti wo monsem ene fo nya mfaso ye be ka part ni ye ka part ni nitina ko fo do na se ko ka se ene sie ye tu no ne ko fo nya no se ko ni nya se tuma ya ye o se ko mo ba ye ti ni peja o ma ne ko eni Therefore, c'est une breaking 80. Near core 2024, 2025, 2028. The mere Duma, you really could anymore. The buy or not a good source of Dr. Bawumia. Of course, every year, the moon for the sea for the credit. Society. Generally, okay, you're being Parliament, me what Parliament, me delegate, yes, I'm delegate. Professor, me a friend representative.
Yes, you can say a delegate. The difference between delegate and representative is that delegate here. Would you own crow for a catch on your sick or yes, I might. Representative, no, what might be two ABI, go for seed, and also coin. What might be a two for more, maybe never go for catch. Never dear Bakum, you know, or wouldn't more castle and go say it. The buyer, Mamma say, and a baby one. Any, or some kufa. Representative who think what being a council. Delegate who think what being a council. We're delegate, young go for stores and I'll go here. Oni monya for se chairman sabonsu eya swami mrasha bedwane bredo do na so no do ani kiremu e wo mrasha bedwam a wonum dwumade su nyina no wono ene da no wasaye dom dodo no eba no dani na ne wo ba no monya for amase kane mrasha bedwane de ma de hye mo akwatia ye no e wo apoye matemu ya wono akasa na wo ye hairdresser sabe ya akasa de na konwa no eni ne nseme biem no wota na chipampe ese suku ne ne bag ma me amase enso eto nanum tuo kakra kire when you go to yes, no, Adam, if and I'm what in I was in free. Then and then, ye be a free. Sa obi can be can for obedient future, obedient chile. I don't know your proposal, Casa, my and I'm a walk, and then no be to me can casa. It's in the Papa. Mamma, my innocent. Yes, an MPP, just to be out to walk. I'm a children ever. If you do a party, then you're Sammy, the living Diano, I'm a new year which is said, and many will only a dinner bar, a bell boy, and a doctor about me. I want people party to pray. What on my Ghana will be anyone who might be pray. 2012 election corner. What doctor about me? I'm going to my doctor, no lawyer. There's a book which it's no would imagine. See, it's a TV who can hear Shana. In fact, I am a young sister, a little person, you're crying now. There's what's done and now so for MPP, and I can yes, and a doctor about me. Some real duty. Dear pet member, I could not be a man. Never been in Ghana. If you need to be people who seek out. Now, so no, the one you more basic, they more Ghana. I was here for Canim Russia by joining my Deshaya Womo Aquatia, but some Pessia so a poema temo, one monya for Amase and your cocotier no. And Nanka was so minor son, I hear Raken or Furiata, Bamara Sebejamuna, Obejana. And Pennyfo Busan and Samba, Kumianumi and Sabin Sam Fobes, it to be. Na eno ana ebrana mrasebeja no ewo honum na wo hwe ni mu se o man sa na hira ken wo foria tababa bejira ho no wabusa ne nsem ba ko mienu miensa bie no ana opani a wono ye mrasebeja ne dema adehye ya ewo Akachi South Bernard Ahiafo wono odro opani ba ko adwen esiso se da bi dro me dro no de me de kreyon pa na edro na de wo munie sa wo hwe efie ho din na sa wo hwe bonkum so a besi nifa so a first deputy speaker ya na wo honom ya na otie agwamu wona bo Joseph say wusu Joe Wise mesra wada wo hwe ye constitution na yedi dwuma no a article 102 and 48 ri church mpefe say asem wo ye pese o minus na hene ru akeno foriata begira ha na ye busabusa no no gisi ye nya nipa dodo bi na enipa no so no enuru sa entesi den asem no yetimi makwan mane begira ho na ye busabusa ne sansensem no ba ne sa no na yade se ha dwen ye pa enipa no so enti sa nkomo na ye bedi ni ha no nya de se ebeboa giving me the opportunity. So Speaker, a question to the Finance Minister and answers emanating from the Finance Minister must be taken when the House is properly constituted. So Speaker, I will refer you to Article 102 of the 1992 Constitution of the Republic of Ghana, as well as Standing Order 48 of our rules, taking into consideration the decision of the Supreme Court in the case of Justice Abdullahi versus Attorney General that the Speaker is very much aware of. Having regard to the number
I do not think we should take this important business. In fact, we have barely 12 people from the majority side, and looking at the minority side, putting the numbers together, we are even less than 40. So, Mr. Speaker, I'm drawing your attention to the constitutional imperative in Article 102 and the Standing Order 48. Mr. Speaker, I show some. Any echagu ye yamarasebe jone de ma de say wo Akachi South Bernard ahiafo ana yeten nkan na no si ye pepepe na trene e wo dom kuma no afam wono kwa na sa ye marasebe jone de ma na ade say ye wo Adaklo Kwame Agboja wono so de nsam kakra esoso. Suspend Article 102 at all. Don't tempt Mr. Speaker. Let Mr. Speaker do the right thing for the country, for our constituents, for your work. Mr. Speaker, we don't be tempted by Honorable the Deputy Majority Leader to lead. He's leading you into a path that is not sustainable as far as the Constitution is concerned. Mr. Speaker cannot suspend the Constitution. Thank you, Mr. Speaker, for the opportunity. I will stop you long. Trene ewo dom kuma no afam wasanya marasebe jane de ma this year ya ewo Adaklo Kwame Governs Agboja ana yeten nkan na Deputy Majority Leader wasanya marasebe jane de ma this year ya ewo Efutu yewura Alexander Afenyo Markin so ono so bo asem bi po kakra. The application made requires a certain process. The application made requires a process to be followed. It doesn't, if you are talking about the rules and the Constitution, then comply with the rules prescribed there too. So, Mr. Speaker, fair enough. The Minister of Finance is in the House. I do not think that it is his case that his members who have asked the questions, who are in this chamber, Honorable Delasowa, who is in the chamber, Honorable Abla Jifa Gomeshi, who is in the chamber, the Minister of Finance is here to answer all your questions. The Finance Minister, Ken Oforiatta, is in this chamber, well prepared to answer your questions. Listen. The Finance Minister has come to this house to listen to you and to let your constituents who have elected you know that the questions you filed have been answered, are being answered, to enable you make up your follow-up, come up with your follow-ups. So, Mr. Speaker, if you say you will use some other imperatives to injunction, say so. Say so. Mr. Speaker, we cannot suddenly adjourn the House. In any event, in any event, Dela is here. In any event, Mr. Speaker said, Mr. Speaker ruled that for the time being, he's exercising his power of suspending the rules, and it's also part of our rule. Deputy Majority Leader wasanya marasebe jone de ma this year ya wo Efutu yewura Alexander Afenyo Markins ana yeten nkan na first Deputy Speaker of Parliament Honorable Joseph Osewu so bonomrane Joe Wise ono so chirichiri mu kakra. We tried to do an arrangement if there was agreement between the leaders. There's obviously no agreement, and I'm enjoined under the Constitution to bring proceedings to a close if the House is not properly constituted, as in we don't have the appropriate number of members in the House. There are 275 of us. At least 93 of us must be present in the House to constitute a quorum. In fact, in this case, it is minus this person presiding. So 93 minus the person presiding is what is needed to constitute a quorum. So, unless you have that number, and members are prepared to overlook that, we do that often, it is our choice. If members are not prepared to overlook that, then I'm bound by the Constitution to bring proceedings to a close.
Leader, I've heard you enough. It's enough. The minister is here. Unfortunately, the members are not present. And there are so many things happening. Ordinarily, we may not have been out of place if Parliament did not see the whole week in view of the proceedings that are happening out of Accra, which is part of the parliamentary business. But our circumstances are such that some of these actions may be misinterpreted. And so we continue to sit, and we have sat throughout the week. Unfortunately, today, we don't have the numbers to constitute a quorum to do business. In the circumstances, I'll bring proceedings to a close and adjourn the House until Tuesday. We are first Deputy Speaker of Parliament, Honorable Joseph Osei Joe Wise, and Obone Emrane. Yanko Ahumano so Sansen Saminti, na Yenin Komakakra. Ekuo baako a watade wona ni di mrase bedwafo no dwumadi achi yepa no eye odikuru na opani ya wodi wo manimu ana yene no edi nkomo yewura Nehemia Atega ana woboa ya nwumre yi e wo saa kwa no so wura Awurade asomdwe nkan wo yo medase na apom tesen nyamiandum nyamia se papa enne utie di akoso e wo mrase bedwamu no a efiri asase be si baabi a Joe Wise wiye no se o kan bomu a wadaroma obefa ne sen oh the can say enye right because say members of parliament there I was say mutumi available for sittings na se munya musori na mukodi omampini abedi etia ewo ni submission of ni way na then it's not the right thing to do. That means you are shaking your responsibilities. But the way we actually say, Ibiana Omubisa permission, even though we know that is not what happened. But no, it would have been a collective decision there, and because this number of members of parliament are available. But unfortunately, that is not what happened. We can understand that Omoko support vice president. Ban is saying no, obi a wono tie akira wode na ni di mrase bedwafo no edwumadie akiri yie no obeka se ye mrase bedwafo no omunye serious wa sa nipa no obenya ne nsam no right enumom de ye obetu aka no sa because under the context no shall say no the ma ejuma say ye na ebia in the middle of say ejuma no e wo say question no sorry say wo kwa sorry so no bia we ka say o kosom nyaminji okay but as far as I'm concerned ejuma na me de ma o na nya no na wo ye bibi fofo nje no sa no me sure no maka say wo nye serious wrong nti and I make say emrano so ma chance and my chance I'll be given a permission to stay away. But say omudo susana omuni hono. I know they are very problematic because between now and when they go on recess, no, there's a lot to do. We can't be taking these chances. So share Article 102 and standing orders are omdidi juma e wo fie hono 48 no a na yenua be ma baako Bernard ahiafo ye mrase be jende ma de hye ye wo Akachi South na okotu ho akere Joe Wise say because of anunti no nka be yanka yempushi ne manko anim kakra yentimi nyina ho enka se okay yemfa ne sa ana oh and crabon but I say Parliament will always tell you we are a house of our own rules and in sometimes they bend the rules to please themselves as Parliament, and that in itself is problematic. But citizens know if we are not going to hold them accountable and say, say, Adena Muye Adena, become a member of Parliament, when I say, Adena now we need Parliament at this time. That is me making sure, say, or you wanna required of him. But most of us take that for granted, and once that happens, we find ourselves misleading because Ejumano does most
months na mo nyi adwuma no nti sisi an ye den so edu bosu nso ambeji market ya mo beji mo benefit ni and it's unfortunate. Mira Nehemia ade ba ko a Ghana for kan ye say efiri bra wo hwe NPP as a political party mpanifo bi e wo mu atwe wonti sa wo pese okura franka de ma amanyoko no asa mara se badwa ho no ho no mo ache ene we gina we afa wo chena we gina we afa ena se sia soso mampani abade akire no wo nanam so a mfa de se ne sa setin antimi amma so se se ne asam no ye ka ne sen power ha sisi yi Edu is me about they say by all means we be able want the choice until say omobeko if anything omobeko selected obedani flag bearer. These things are going to happen. Ube na obia leading towards the person they support, but omokoba really are at least everybody will be united behind the party position. But at this point, this is going to happen. And GCC say Alan Kase or Kohasea or Mom supporting also Ebedinichi. Say Ken Sukasa or Koha or no so sa Goponi Bedinichi. But and that's the thing. I say we haven't frowned on these things. Say your first thing you do means they will represent it. Will constituent and then you more or less your party is second, but we make the party first, and then that continues to happen. Asa na hamia yamfa ne se ya wasem bi etaka ne mrase badwam ho se edom kuma no ombeka bi nanso at the end of the game no majority no will have their way yamfa ne sa ho and mom there is the norm, but think about it, this is numbers near one and said that yes, maybe also doing also making sure say you have both sides of the way, at least Ubenya more minority aka majority just to thrive, even though there's a slight majority, it's not really enough. You still need the other side to participate. And yes, I can say, oh, I same way there. No problem. Can the better moka at the end of the day, any adults want to. You be for us when you are queen. Ura nyumre ya da se no breo. Yo, me asumi da se. Yura Nehemia atega ana yate ne nkan odikuro ekuo no ne pani odi omani odikuro ekuo ne ekuo a watade wona nidi mrahye badwafo no dwumade ya wodi ewo fie ho no wana nwumre ya ne didi sankomo yi afa ya de ani echiremu ewo kwabre mensim asante mantem na ho na de hye ya omwadwuma kase ene found the new site no wonom hse EC judgment no mu di akro bia akoye sekotoma mefa aba enwo oto agwa no so de mpanyi si anya agopa ni nyina ne se wo kire se besa bosome ennan ne anyinam kanea no enya ade a wonom ensite mi aka bia nam so ema e de help bebre na ya bambo ho nsem no e de aba besua wonom so ne bia mu so no enwo mesua mu e wo wonom emantem no atoto apenti no wasra panyimfo sa da Roma wo mu ena wo su kire wona oni so bebente no wo meye wadom se be ya nkanea no wonsa ebetimi aka bia konkoti ade hye ne nsem ne bia abaye doso se kura de ni fam adan ni akese oni party mu no ebro makoma be 100 sana meka no de timu sesi akora me fa kakra me wokora ne be 100 ansana de aka to so nyina mfanse obi ara ne ma fa 5 kora no e da 100 e ka bo mani pa dodo se ne wa ha enti yesrem wo won scorpion sabi ye maso betire VC wo mu kwa ye mu ayi hwa ya exam sisi o mehwe work si wo mu mesua ni nyina light ni ho na beda na akora na timetwa akora so wo da achi bi on so be yensantwire ni se wa na wokotwire no wotia na ni nyina na ye ka na ya sante region fo nkola anya ade adwuma kase fo nkola ntwa ni nyina afa light unti yesram ye nkotodwagu fom se panyimu bia na ya fom no na se wose wo mo ya yesra de na kasa no mo light na ye new site na wa na ni light akoboso me miensani ye dasumu ubi odan na ewo be wura ho na ewo pam ya na dwo kata so kra na ewo ho tie se na ado se sre na ya to so ya ka aba ne hu bi
nto mo my light eni abre pa ya kwa asoro kwa na yen light kwa fa ntu entade ise da bia so ya kwa amanfo fie na ya kwa charge light ya kwa charge phones nti sere na do sere na ya sere na kwomfo so na ye otu ado bia be bo opono we bi na kwomfo nyame amo a na mu to si so na omu ye tiamnika anadwu ti sere na edi kotoje gu fom ya sere na ya light na do ma bia sa fi abane to mama to am for that na ma ya to abane mama e woni site ya na mo ama ye ni light se kwemu hofo na light ye dey atu committee asambe man ahefo nanim ye se atu ho na mo nya person be fie ne enti ye sempani for say mun fie ye se na do dan kwa kufa de say mun tie mpa ebo ne esufre ye wan kwa ketenkete gu bantam ya na mo e gwa na ju a ne ye ho kire ye ade sanso a ne ye ho kire ye emu na ana emu owo emu chese emu abebre abusiafo adwumaka se de fa de adehye bi ene ye kokotie wonum no we ha adwen anansan ya ti kromo bi koda na chese scorpion light ana no so ekọ ye nti ese wa beda ne bed so aka no chese de help na na ya na benti no panyimfo nhwe na yewura owreku edu no ene ye na hye badwane di ma adehye ya omo mpotama so ka asema kyerem from na chese wo to ama ne nyankopon no nti no won som na entimi enu aban mu na adehye no ano si ya pe ene ya mani boni okodie akua wode ni chemu assembly member ya wono edi won monya for Rexford Mintanchen ekobisa ne se asemu na motu pa ben ena watu ede afa ho ya mepanyi honorable anaze ode no kokwapia ya wo ECG board member ene boy ema ye de sa transformer no be si ho na ye de transformer no be si ho no na ye 200 watts. This transformer no be see on fans the best and the first, second, third month and a transformer no blue ye. It ECG for be mono na say uko new site hono mo a baby a wires na nkasa contractors fam so no. Ye manfo ye bi nso the wires atwetwe a aye illegal connections a eco site ho. The ECG for buy no mo try so mo be yi sa wires ni nyina afiri ho na e de asumdua ba. Nti omu yi wires ni free or na 200 watts omu expect a year transformer 200 watts no mai nti animonimu na no pay 100 watts e di be see ho na ba sa no nti na wo say areas bi wo ho no mu a omu de na be cut sanse wo mu na nkasa no officially na omu ni sa grade na so anase omu ni sa line na so a omu a illegal omu atwetwetwe light ni bi e de call omu fi na akwanya bae me ne me manfo yi nyina new site FP 207 bas baako yi nyina so ye hu gu mu ko ye DC honorable Adupoku Christian enso ye gina ho na ofre contractor we in charge no e ma na bae e ma no e kyerɛkyerɛ nsɛnsɛm mu kyerɛkyerɛ mpanyimfo a mene wo mko ye nyina nti phone so ene woni ye kasa contractor ne ye kasa no so wo pene niema na wo de wires na begu so na adwuma e wo ho bia no waye contractor waka chenti bomoden na eyema won way eye Rexford Minta onmonya for no na ya assembly member de ma de hye ya won mo adwumaka se ene fa de new site ene ekotie no anwumere no nsia bremo kase no Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 Bron Apo FM obasunwane Bron ene hafone ne mpotam so a Sompa 98.9 Mizo aperitivo na 5G wana da roma yeden nsam nyina enamu a yede mawo afeti ayro hosem bia yi Dr. Edu Anane Entry ene ye convener edema ye maamenom ne ye papa no mu a o wa homegye mu nanso so aban no gyeto ho mame no akoye kadan ya da ne dansa ntrofo nhyamudie ena ekoso papa no kasa kura na wosu wo kasa na wotawaso din ya otum se ne sei popo sei ya be ma ye mere o be ma ye mere ebi da nuro so je se ahomete pa na ne awero hosem bia wakeka aka no je se nsam no sefem pa na ene wo hwe bra na wote ensamtrofo animu na mfifire firi no na jese ureti na asem wokan ye da seme fie be enum atwam penis bia na omontumi enya djuma Bank of Ghana ba be ka se montumi enya djuma enti majimo license na isika ese mutua ma mo customers metua
ɛsi saa ɔnyɛ saa sɛ so yɛ investment no ɛho hia yɛbɛbɔ ho ba yɛde letter kɔma Bank of Ghana sɛ ɔmo mmɔden sɛ ɔbɛma saa companies yi ɔmo a ɛdi mu akotene NGK Financial Services SIC Financial Services ɛna Bond Savings and Loans fitiri fo ewu no ɔmpɛ sika ma wɔn na ɔmo ntumi mfɛntuatua ɔmo kɔsɔmɛ sika saa support na ɔde ma bank for no ɛsɛ ɔma wɔn bi ɛsɛ Bank of Ghana sɛ mbra ama no ho kwan nyɛ yɛn nea ɛyɛ mbra no yɛ deɛ ne yɛhwɛ ara sɛ dɛ ɔbɛhwɛ yɛn so na wabɔ yɛn ho ban nti yɛsɛ ma wɔn sika yɛasan so akyerɛ sɛ ɔntumi nyɛ no a ɔne Ministry of Finance ɛne aban ɔmo ne nkurɔfoɔ a ɔmo boa yɛn na yɛasɛte up financial stability. Dr. Edu Anane Entry ɛyɛ convener ɛde ma yɛ maame nom ɛne yɛ papa no mu ɔne aban ɛpere so ɛna mu sika da ho nti na ayi kwabena papa ya na medwene ho pa ne mfie na wadi ne da bia kasa no wonyɛ sure sɛ betimi affect na pomodin na ni apomri affect wo kwa ne bomode sɛ affect wo mu sika no so ne yɛtwe a ɛma yɛ aban sɛ be affect wo a sika affect no ho ne twam me go affect wo a obewu abanya no ntie ho ka ayɛ asɛ minister kama yɛ ne mu anwumere pa minister ya me mo ne sika ne send ne bi Ewusia ya to ansem no so ede amamo na ye kasa ya no ya de a o my Ghana mu hase no ma de hye dodo na e kasa ni nyina ne se wo kire se o mayi mu aye den ya fira kwatempo ne so ya ne no eye yedie kwan so a ya hoto kwan so ede ma adehye na akwa akoduru e kwan bi a wɔmɛyi mu ama ahohyehye ɛne ahodwan ɛna aba abɛwie yɛ so na no ɛna ɛnam soɔ ekuo bi ya wɔnom so no wɔnom ɛta ɛyɛ ehwehwɛmu ɛde fa abatoɔ ho ɛnsɛm yɛfrɛ wɔnom sɛ Global Info Analytics wɔnom ayɛ ehwehwɛmu bi ɛwɔ NPP amanyɔkuo ne mu ne nyinaa ne sɛ delegate bi kyerɛ to ahene ne asi ahenefoɔ no ɛne maako bɛɛ sɛ mpemiɛnsa henum ne aduɔso 3,570 delegate ne ɔmo yi wɔnom krɛkrɛkrɛkrɛkrɛ efri matam dunsia ya ewo mem hasenom ena wonum ekobisebisa wonum sampa asemu a eda badwasre damafo twene twa piano eyade a wo meye nam kwan trodo no so ahoto kwan so ne nam anase bia binum samu a woka no se wo meye kwakoto ahohyehye ekwan mo no eyampa anase sen ne no ena omo hwehwemu na ba betodwa se emu 70% ena omo yi nipa be wo ha ewo mu a emu aduoso wo mo e kire se kwan no a eno ena mampanyi na adoda kwakufo ado wane na pamfo ede enam so no na emu aduonu ensia enso so e kire se nya ade a kyese ekwan bone ena bia ye de enam so na wonum hwehwemu wese nyina echi no ena wonum esa de to dwa bia mu se enne se MPP amanyoko no komu kwa prime minister sie ya Dr. Mahmoud Bawumia wono na nka ehuradi kanti prime minister de se ko se ya obenya 34.8% na kyese wono ebedi kan ama yewura Alan Kwadwo Tramaten kane so afọ ya no hwe enwuma anase fidi dwuma so no wono so etimi atoso mienu with 27.9% ena yewura ohene e Japan Kennedy asen central mrashebedwani wono so etimi enya 12.5% na ensem ni nyina no panyi kwantrefo ya wono eda adwumako ya no wone eye nsentrefo ebonkomo ema wode ensem mu nkyeremu ede mai se yenko na yewura Musa Dankwa ensem no yenko tie bi interview ewo 16 regions ewo Ghana Henina. Interview nipa 3,570 delegates, polling station delegates from 271 of 275 constituencies by telephone. And then you become more homogeneous just question now. You become the reason behind your choice. Okay. Now 34%, 27, Kennedy 12. Omo call many way betima sana. Definitely better because 8.9 say omunim someone can say so omuye Alan Wu yindim omuye Bawumia Wu yindim omuye Kena yindim omuye Ajakuswa yindim. We don't know their actual choice. Omusi omunim so someone can say. So it's not very clear. We fear the Ashanti region. We fear Alan the Alan Ashanti region. Any region. Doesn't mean say omun pe Alan na. Something is happening now. You know, we should be very watchful of those things. Almost come out in and now we on the cabinet. Don't know if the Ashanti region is still region and Buta region. Why? So Congress in the end of the empire because any Penico Congress, a grassroots polling station executive one, the first one, the best second one October, which is coming the train. October next one, day October among delegates.
Ewusiafo de yɛte nkan yɛwura Musa Dankwa wano ɛna director ɛde Global Info Analytics ekwo ya wɔnom ɛyɛ abatoɔ mu ehwehwɛ mu brano no ne deɛ ɛna yɛkɔkɔtie yɛ no afei Jachi Kwesin versus Supreme Court deɛ wɔ mu nie yɛn nyinaa yɛnim sɛ yɛwura Jachi Kwesin asen north no yɛ mmarase bedwane ɛbɛrɛ yɛato aba awie na no ɛna yɛwura nimfa ɛde asɛm no kɔpie mu ɛwɔ court sɛ fans na papa na gino ntam ho no fans no ehenhem nti be ya court no mie fans no mu yie pa na obi ahu de wom ya ehu asam de edi kan kyerɛkyerɛ mu de akyerɛ wo na neti asam ɛkɔ so ɛwɔ court yi ɛbra yewura Jachi Kwesin asam no court ɛfrɛ ye no ɛna emranimfoɔ ɛde ma no ɛyɛ Justin Terewaja ɛna Terewaja ɛde to court no mpanifoɔ nim sɛ mesra mo adam mpanifoɔ ya mo tena asam no so wadi mani nsamo na emum no yɛn nyina yɛnim sɛ by election ɛkɔ so ɛwɔ Asen North ya yɛwura yi a yɛka ne ho asɛm a ne nti nɛ yɛbɛsi nkonwa wɔ ha sɛ no wɔno so di mu akotene yie paa enti mɛsrɛ mu ada anidie kwan so paa nyɛ sɛ bi a metiatia mu tumi no so enka bɛyi a enka mo kwan na asɛm no yɛmfa nkɔhyɛ by election akyi sɛdeɛ bɛyi a me nipa a metwitwa de agye no obetumi anya ahoɔdene na watumi anya adwene mu fan na watimi apre abatoɔ ɛne dibre na ɛkɔ so ne bi enti mɛsrɛ mo sɛ ɛbɛyɛ amonyɛ ne saa ɛmfama me na ɛdɛm hɔ ayɛ din ɛkakra na sɛ mobɛkae ne mo ahyɛ no nso a nyame yɛ adom a bosom yi wɔ me dɛ ɛtɔ so aduonu nson ɛna by election no ɛkɔ so ɛwɔ Asen North yɛ owura Jachi Kwesin wɔgyina mu den na ɛbra Jachi Kwesin ɛne lɔya ɛde asɛm no ɛto mpanifoɔ ne mu no na no si ya pɛ ɛna ban mra nimfoɔ yewura Godfred Odame so ɛsɔre no was what are you talking about there my friend listen to me attentively ɛna wɔ ka kyerɛ ne sɛ ɛde asɛm na wɔka ne saa no aha did I hear you right meti wo yie ba ɛde asɛm na wɔka ne saa no wɔno Jachi Kwesin no ankasa nim sɛ ade na wɔyɛ no ɛyɛ korɔ no deɛ sɛ wankasa wonim sɛ wonya Ghana ni na wafa kana sichi kwa so afa akyire wabɛgyina ha sɛ wonya Ghana ni na nam so ma wato aba ade ayi wo na afa niema anwene wo se no afa na yɛnsa ma wo kwan da bi se yɛ ka ne sa anya de sɛ bɛyɛ yie pra ɛnyɛ yie baako enti ebedi asɛm no kakra da no mpo ɛbɛto aba no kra no sɛ anya yie kra ebedi asɛm no ɛfiri sɛ asɛm no ɛda hɔ sɛsia no ɛyɛ wiase nyinaa animsɛm yɛ wiase nyinaa nso ani di akyire na esi dan ɛna afa deɛ wɔbɛgyina ha sɛ ya wo so yɛ lawyer wɔbɛgyina ha sɛ ya wo ka nsɛm ɛde ama wura wo twitwa de agye no Jachi Kwesin na kyerɛ sɛ nɛ dɛm hɔ no akɔyɛ mmara ne mmara aputu to you saa ɛna nɛ ɛkɔ soɔ na ɛbra mpanifoɔ kikanka nsɛm no wɔ dɛm hɔ nyinaa wieɛ no presiding judge ɛyɛ Mary Mame Ekwe Yanzi ɛna ɛkyerɛ sɛ sɛdeɛ nneɛma si keka kɔ no gye sɛ mpanifoɔ nya abotrɛ paa trɛse din etietie sɛdeɛ ensam no esi ɛkɔ nti ɔmahyɛ bɔ sɛ sɛdeɛ nneɛma esi etie biara no ɛbrɛ ɛkɔ n'anim no wɔn bɛbɔ nsɛmtwerɛfoɔ no Ghanafoɔ nyinaa amanneɛ ɛfa sɛdeɛ asɛm no esi kɔ ho yɛde ni ɛkyerɛ mu ɛwɔ ECG wɔnom adwumakuo yɛ ama yɛ nyinam kanea wɔnom so adie mu na nansa yɛ nyina yɛde ho adanseɛ sɛ yɛade nyinam kanea boɔ na ahura kɔ soro papaapa ɛno ɛnam so ama ne tua no ayɛ nipa bi den ama ɛka dodoɔ na ɛna aba bɛsum wɔnom so anam so nte no ECG adwumakuo no ɛkyerɛ sɛ akɔakɔde wɔn ɔhane anaasɛ wɔhaw ɛde ama wɔnom ɛno nti wɔnom sesese a yɛkasa deɛ wɔnom adwumadie no wɔn ɛde kɔ abɛɛfo fi sɛ nɛ no ewiase no ɛkɔ n'anim ama kɔ bi kora pɔ sɛ yɛn friend tilapia nte no ɛnya adeɛ a wɔnom bɛwurawura fie mu na wɔnom ɛde nkrataa akɔakɔ hyɛ mita nkyɛn ɛne obi wɔ kora mpa wɔn ho sɛ ECG ne bi ho yɛ n'ahyia ɛno ani sɛ wɔboro ne yɛhwehwɛ binom ne yɛyɛ bi sɛ no wɔse ne nyina ɛkɔ awieyɛ na no ɛna wɔnom ɛde krataa tententen aba abɔnten wɔnom ɛnsɛm a wɔn ɛka nyinaa ne sɛ wɔnom ɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ adaroma efiri Nyankopɔn ayɛ adom a me bosome da ne to so edunwɔtwe no ɛna kyesa bosome etwam no mo ɛhyɛ aseɛ wɔnom edi dwuma so no mo atimi aboa ama wɔnom so ade tɔfoɔ me kyerɛ customers a wɔnom de anyinam kane edi dwuma no wɔnom ɛde afa abɛɛfo kwa so na ne nyina mu no ɛne sɛ wɔnom so mo ba bɛti nipa ya wɔnom so yɛ adwuma no ɛgugu ɛyɛ mpɔtam efiefie mu ɛne ɛwɔ office wo bɛho ane sɛ mpanyimfo aba ne nyina ne sɛ wɔ ba bɛfa wo ho nsɛm wo telephone number no o magye wo din wo ID card ahodoɔ
soɔ ɛne wo GPS code ahodoɔ nyinaa no wɔnom se wɔnom ɛgye sɛbɛyɛ wɔnom de bɛfa abɛɛfo kwan so computer so ne egu so ɛnɛ wo kotua ɛyɛ nyinam kanea ho ka ɛnyɛ ade a wotutu anamɔde akɔ office wɔ na mmom wokita wo phone anaasɛ computer bi ɛno ane sɛ wo bɔ rɛrɛrɛ na kyɛ sɛ wo na wo kwa no na bibia no ɛtimi akɔ so na ɛnsɛm wɛsɛ no ɔmo de ato dwa sɛ bi a wonya ɛntiaseɛ bi ɛwɔ mu a adaroma bɔmɔden a nefre project managers we the announcement here we are just ekwaji sika kwabena wo mo se asante mantem asenom no number obetimi afra 0249 110 996 0249 110 996 project manager no the number no na send crime for no so more than 0249 106 118 eno no na so mo say yen ka cha mo say obi anfa sa akwanya we say so na won fa ne ho ani dwumadie no nya sa na se mo anyina na se nipa nyina dane mo a na won ko akoyi ho sa me de me nipa chen obi enten me na ne abo a wonua no mo ano wo mo baba ba chi wo mo ho e de awe hunte no fa wo ho jim bi se de be ya fa so de bi e bebam bia no won so watimi anya wo chefa afei yenko kupeliga kupeliga ye kuro bi a ewo boku west mansini mu ewo atifi mantem ho na de nti ameka kupeliga ene se minim se bia wo phone na kita wo no se bia wo bia sandi bia ma onya bia hwe a anase bia ye yi ne TV so ma ya ble eni ne kakra nti wa hunu sa de ade ne si bo ho kufu no a de wo mu ne video bi enam social media no so a di ntre ha pa ekoba se ya ye nua ba ya bia ne ho fe ya trese nipa bonfon kofo bi sabi awro no ho nyina ya ade na ma de so wo nufu mu no eno nko a na obobi ya ne to esi fom na no ana prosifo ebra video no ekoba sa no aprosifo ye wo boku west mansini mu abomoden aya adwuma so pa ma wonsa ka enipa mako enan na tie enipa mako enan no ye de mienu akotum emfie mako edunum tinipa mienu no obi a edunum tomukọ aduasa na mmom mienu na ka ho ema ne ye nan no de aprosifo sa de o makom se omko kai o madwen e wo niema bi mu kakra se mo ba kai na mo ase no nso a ebra asem ba yi woni ye wo kasa se yentiete nipa fa ahudi esuo no amonone o man Ghana mu ensemtrofo radio stations ahodo ne ade wo bia ka ho asem se eyi na de pani na o mo tere se kupeliga ho aye ka ho asem no eben Zabila ene ne mpotam ho no na o mo susu se Fulani fo ha dwentete mapa e wo mpotam ho no ne sa yenti ene ma sa ade wo etimi koso na general secretary de ma tabita pulaku adese ye wo mpotam ho no tabita pulaku international Ghana yi on pani pa ye wo ho no eye Yakubu Musa Bari ene one ye nuanom Central for Star News for edin komo ena Bari tere se ha dwen pade no wohwe a wontimi hwe afiri se enya de wo se sabi akoda akora ba ho no oba besia pa ya wo ba ho na kire se asefo ba yi tiam nte wi wo obia muwa no mema no de ensawurawura ba bi miamia oba yi ha dwen ya kire se ngina no na ene asam no koso sa no atifi apoye mantam so afo Stephen Yakubu ene ni bu afu papa e wa atifi apoye honum na se depani ni sisa ne brofum gu honum no na che sa no odene sa de no ha dwen kekan sampa no o tere se bamba gina tuko omonya ward obi wa ka hu bia wa wukura mu konwa na mra ne kasa prokura mu kotu kasa na mra ene wo se motere kura motere ma ne nyini mra ne mo no kwadu no o sra baya ne se o mane debem o mane kafra abusua ya baya ne firi mu pa de wo de chaw pa di kan pa ene ma baya ne abusua sanim guase wedi eferi no mo srada bamba gina tuko no be yo mafa mu de nyina da na de wo so mo yede ma baya ne bia no o maye ede ama no wei eye nsem a efiri kupeliga eba anwumere yi asem no asi na tie yede adwenkyere ne ba enwumakwe na afa ho ka aperitivo 5G ena mizo hwe efiada sei pa nkankan ne sese nsuo gugu kakara na wonya aperitivo ni bi pa na hye wo mpa na tifi wo de mfa nse fridge nim oba ne be yi anom wo de fa kwose mpa na tifi honum ase de wawro wo t-shirt de gu honum na fa kata so
ya asa wo twa mu no atwe ne mi asa wo twa mu no atwe ne mi bo se fifira firi say ya na wo nipadua na sisi so say so waye wo map no wo ho de metere no na ompe ne sanso a jimizo ni bi mizo no say no ya asa de wo firi abonten ekofi asa wo bu afuo no so oba na anya aduane ntem no so wa mi o what can no mizo na he wa fu say tam wa mi to ya wo se mi kura mi fo aduane mi ni wo boa wa mi eye mizo a na aperitif no so no what to atie bi botimi atwa bi kama emoro mpachawo emoro eyeto atie bi musa na munya bi ahoɔdene botima ya adwuma dene da mu nyina won tebere eya aperitif no eya adwuma se nkonya adenti na wonye bi nton sister ba bi a wo ton drinks yi hwɛ kwa hwe ni pa atwam bra jibi ton sister jibi ton oba ne nton bi da bi a wo mai trafie se mo onya adwuma bra emwa wo ne yi wade wadwuma saye afa na mkoto ano ntin wa yakɔ yakwankyera hodo bra wahwe kro ba ne beja je drinks ni man sesi ano nton fa number sesi ani ani nkomo 0246 270 221 0246 270 221 afetie koko yanim guase yade papa koko waya fo say koko na wanyawo a ona bo se nyame ye odo wonya pa na otua baabi adwumere kobo nonsan mi ntimi modin bi otua wo baabi se ya wa bɛtwe wo dwe se na obesi atete wa brabo mu no wura mfi ho obedu ho kra se wo ba tiasefo asase so afifiri wo hene wo ni padua no mu wo ni padua na ni ehene fa na afifi adi san wo de aduru akan ya wantumi anye wo de enkasa mre bra wo ya ma kasa wadodo constipation ayam tim na ye duro no soso no sa unum bia driver mpacha wuduru Johnson so ya simam yam hu yie e mai de chewo na de ebe nko na de ebe nko emwa mesraw bomoten na nya bi ayam tim e be yi de afiri ho na wonnom a ye duro no enkan bia obotimi akoba bia wo pese wokɔ ente se nuro nkan na aka na wonnom ya na wo yam de hururu yam hwie no da bi na sisi yade pa sisi yade mesraw ukɔ nsira da mu a sira 3A Herbal Center sira wo mo hyada family be se dubo mpaye e ma dwumakuo yi 3A Herbal Center no ma ya dwuma de Ghana fo afiri hawo na manie mu ayam tim koko na sisi yade e ya 3A Herbal Center mesraw ya dwene wo hu enti ato apete Colinac Dani Heba Mr Heba and Apidank koko master no obi atu cha de ma no 0546 107 107 0546 107 107 na yanya wo so sesi a mesraw de wo mu nie ewiase ye ba ye wo hu se wo hwe se wo tran bi din na se bro so tukwan ne sa ye ntubo tukwan akɔ hene wo kɔ hene fa na apasa wo kɔ mesraw Colombia anasa United Kingdom France Germany Italy Spain anasa henefa baabi a wukɔ bia no ɛyɛ Africa Origin Travels and Sport Tourism ɛna de wukɔ Morocco under 23 Africa Cup of Nations no yɛ bɛkɔ bi enti mesraw tua wo sika 5,000 Ghana cedis na secure visa no bi bia then later on no you pay on na wokɔ anim no mesraw ɔmo se yɛn kantrɛ sɛ visa application support visa fee accommodation any ade de ɔmɔyɛ bibia de ma and you have nothing to lose nothing to complain than to call them from say any nkom adenti na wonfrɛ na ni han se wonya passport o birth set and o Ghana card nko a kunkuro don you are free to go 0540 124387 0544 347003 na ya jewso obi pedan mesremo woso opaniu so ame anomanye mpatase takwa makru na akokɔ space woso opa akokɔ space takwa makru mpatase anomanye na new so ame wo single mpacho fresisia na boa no nya bi wate single self contain mpacho 0247 932324 asemnitia 0247 932324 fresisia na yenye woso abusuan wana dawroma na nwumre yesim kunwa ya den sam mashoko wo de obaya no aye no de odi ni pa bedra no point ni enkwai
I will say first that may Rasantia Boa Benedict one in the same for Penya Fair News Korea was some 3.1 Cassia at the Munina Yaboa Malibia Boganono as of Mammy Premania Quasia Jewa Cordia to Podieba Miniamano Mania or Cahu Ebi a Fensono. Kukwa Veronica Jando, Aquasia Somwa Sodella, and a Bawa bedroom, ya one more from dear at the Boama Cassia bed down, Grace Mammy Water, and so Butcher, den. And my news fair was on Pa 98.9 Sunyane, and it's on Pa 90.7 and Kranzan so one Munina, and Mwaka Hubi, and Akasia Ebedine war. MC off when Yana one must say, Ewa one and Mwaya one at the Abuaye, Numre, Makin can for a me or Hinere. Mame ekuya yabua esia mame ne me big bro. Nana kwabena kese. Yes, sorry so. Asem penipa ena eba. Ufoso bema obeta one corner wa chokinti no. Wa ba be fa na adwa na omuna samwa bema ene osofo po kwabra ne omunu aba abrewati. Wonu nyina ba betena se amekoba jese sempremo abrampa ene bansu ni de she bema usu kantan kranka chief executive producer ne wagena adwa ama asem penipa dwumade ne ya wadodo na ene de mamo. Onitin bi epue opue ya wampue ni kwao odi enije ni nkranhye abrabo mu afutu nyamsum ani daso ede enije abro ni panyina